Adansifoɔ anɔpɛ yi nso yɛwɔ adan anɔpɛ yi nti wohwɛ dan yi a sɛdeɛ wɔhu sɛ deɛ siteɛ no kala na fade ana ahyɛ aseɛ na ɛyɛ rusty nti yɛaba a yɛba bɛyɛ adwuma wɔ yɛba bɛsiesie no na yɛadane no ama no ayɛ mono sɛnea yɛatɔ nkyɛnse foforɔ koraa nti seesei no yɛgu ɛyɛ anti-rust primer ɛde atriti baabi a rusty no nyinaa nti sei na ɛdan no yɛbɛtoo no before ni ɛna yɛgu so a yɛyɛ adwuma ne ba no nti yɛtwa biribiara kyerɛw before ɛna yɛgu so a yɛyɛ adwuma na nti yɛbɛwie no bohu sɛ ti dan no na yɛgu so no nti ɛyɛ Merriby Kings Limited wofrɛ Ghana baabi a yɛbɛba yɛwɔ Accra Poku ase number afrɛ so agyi so ni 0264 637905 0264 637905 to wohwɛ dan yi a sɛ wohu biribiara before no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛwie no na wɔho nti sɛ wohwɛ video no a wo start before na mɛ post after finish the work no nti wohwɛ before na twɛn na hwɛ after no nti video sɛdeɛ me post no ni sɛ before during the work and after the work na mo wohu adeɛ no nyinaa kama nti adwuma no nyinaa na metwa mede ma kyerɛ wo no sɛnea yɛbɛtoo no na ɛteɛ no ɛne sɛ yɛwie a sɛnea ɛbɛyɛ kala no afeedi a astarte a ɛyɛ rusty yeah nti yɛyɛ adwuma no nti frɛ ne bɛhwɛ wɔ adwuma no ma to ho frɛ ne a yɛbɛba ne abɛyɛ assessment no transportation ɛne assessment fee pɛ ɛna wobɛtua wɔ abra yɛbɛyɛ assessment na yɛ den awie after that na yɛ prepare invoice de ama nti asɛ yɛ adwuma ne abɛyɛ adwuma na ma kama yɛda mo ase shalom